Now let us have a moment and contact the same place. Who's a meeting? Sankan ya hoten wa wade hene so de kasere no nyam yeso so ba sa trans bi ofa no kasa fie mo kenkan nyam na so no ntimi fantie tifo akoma shawonsa wa asam yete ase so hina akoma dan sem se so te bi apena da ne fa da na adwene me si wa asam so ntifo asam nante na so pia anya yiraba ene nyam kan so wade hene wa do munti amen amen yada erade nyankopon ase awiabo se dia na ejano ayekese ifise ewiye biri mu de erade asoma ne bia no oka de be nyankopon asem yes de erade asoma no oka erade asem nti de rich asoma no oka rich asem de emos asoma no oka emos asem ena de president mama asoma no so ka president mama de be asem yes what I say nti say am passe Erade na asoma de etwase wo kan erade de asem the last week ye share boss na ye bewura enchirechire bi mu yes na in fact we are ever prepared nti no ye pero be boa me yakofi yes nti ehu a eye bone de ye ni bi wo ye mu if you say ya insure ye ho ama ye oso nya asase ye ne dia no no kro we ka mu ye ofie nti de obehye ye de we will never deny yes can't deny and we will never deny our faith amen nti na de erade ahye ye ne ye be ka kire ti for Ghana fo nyina emi omoni na obia nyintum se ewiase we awie ye no eduru no kwasem pa eduru na hweye na wa ni wo kra aboro that is it amen amen maami bia de ne be ko school akwa ku yiru ko school na daachi be du da bi na mi ni ho yes yiru ko school ene president mama yire ne ho ko yi ene oginani no diso what I say oginani say ka on fanya hwe if you on fanya hwe ska on fanya hwe enam school a otimi ye de nti saa na de obetimi atre kristo ma bo ne bra said ye se de bi ono so be kwa akonya asomdwie obekwa akoginani ti hye saa asem ne no so unu ya na ni ko school a ode na bra bo eto chacha ene hwe na bra bo ohuna ono ahu se obre ankasa obre saa bebe ne be ye wiase we awie ti erade nhira nyina na onye obi akese rich so ye ntichi ye de kan tichi kakra wa asori ba radio so no ene asori dem bi na nye pe nye de omuti ne dem ne tini bi wa ene ye pese ye wura antichrist mu kakra okay ye bie nipa ni wo ho ye beto aso bebre last week ye call destination wasem me kana ka sende ye be call eja ye hwade bi na ye bie nipa ni ye kira trasem so bie nipa ni na Ghana fo ahu ba bia Ghana aduru ni antichrist fo a ye ne omuti yes ye ne abre pa yanko 1 John chapter 4 ye check every 1 John na ansa na no eja said ye me mas na ro bi se obi suma wa sa nipa na sem na wo kan no yes me cheni mienu okay on say Ghana ya politics ya to aba yes na strong party nim say NPP NDC no kwasem omo maka ne de omo kire omo adwene say bia nyambe boa omo a ma de nim Ghana ya kotokone house yes NDC NPP sa na ye ko wo ye den ya oma na ko no a nti sa bebe na Bible no aye Bible ne da ho no tini e wo black and white very true Satan eni nyankopon asa what I say de ubetie no na wokọ na afa nti Bible mu so serious campaign koso and at the same time asasi so no ensolia aba no ni nyina campaign na ye acho mu nche ni ye wona oye campaign ama Satan ani wona oye campaign ama Jesus okay eye tu nti obi aba owone nsama oka eche na chirifo ene ne mpese ye cheke na ye hu wana oye antichrist na ye ka say the word antichrist the meaning of against anti the word anti ni against nti those who against the gospel okay ye ka say gospel like we are talking about Matthew, Mark, Luke and John yes we are talking about the birth
the death, the resurrection, the ascension, and the second coming of Christ. Yes. Hallelujah. Amen. Enti yan cheki ensembi na yemfa nwu akwam. 1 John chapter 4 verse number 1. And church bonny. Aso onza wachem. Ya won kyerɛkyerɛ ɛyɛ papa. Ɛne ya won kyerɛkyerɛ ɛde ɛyɛ bonny. Kyerɛkyerɛ bonny ne kyerɛkyerɛ papa. Enti ɔbai mu mienu. Ama wɔn agya yɛnkɔ. Adɔfo mo nya honhom nyina ani. Adɔfo monje ahonhom nyina ɛnyɛ dai. Eni. Nemo monso ahonhom no hwɛ. Nemo monso ahonhom ɛnhwɛ sɛ Nyankopɔn ana. Efiri wan? Nyankopɔn. Efiri Onyankopɔn. Ana. Ɛda me da asɛm bi bewuram. Okay. Wɔn sɛ saa quotation wei. There was a time someone less back ko bebie mu kakra. Sɛ bi mu refia. According to Isaiah chapter 4 no. Yes. Prophecy now Isaiah amaya. Yes. Wɔn sɛ ɔkyerɛ mu sɛ wɔn fa wodin to yɛn so. Yɛbɛhyɛ yata ne yɛdi aduane. But according to Bible, yɛka sɛ food, spiritual food that we are talking about Nyankopɔn asɛm. Nyame asɛm. Yes. Ana entade no so ɛyɛ spiritual garment, that is our righteousness. Enti churches na aba bebree this time no. Most of the churches no o man kasa edi o maduane ehye o matade. Yes. But edi Yesu ni Nyankopɔn ne de ɛda o mo so. But meanwhile enye awurade na omudi nachi. Munche niye. Okay. Enti Bible say wonyuma ana ade behu won. Yes. Duane na ba ana be mu hu bia kro. Timunya wo tere mame. Eja to aso mame. Efri say edifo atofo bebre ba wiase. Obi an sign the Bible na se. On sign say wase de be. Edifo atrofo. Edifo de. Atrofo bebre. Edifo de. Atrofo Baako. Bebre. Mienu. Bebre. Miensa. Bebre. Enai. Bebre. Enum. Bebre. Timo hwa mo TV so. Mo Johnson. Why? Bebre. Aba wiase. Aba. Ti we no kan yo. Those days na wo kan no. Na bi wo ho. Enti enye ye time ba. Ye time ni de ebeye mo. Say. Edifo atufo bebre. Aba wiase. Aba wiase. Yemu na mo hu Nyankopɔn ho. Na yemu no saa edifo atufo na aba ni mu no. Ana ye behu Onyankopɔn honhom. Honhom biara Ene bonsam honhom. Tie. Na me mamu me pese me de to fam ne nipa bia wutie me no. Wo de se wasomo den se de kura sa na me kira de. Wo beti ase. Wasomo den se de nsam na me ka no wo beti ase. Yes. Eye campaign ana ye. Ana wo kire mu se enipa ni bi abeba wo mu be deceive nipa ni bi amuma ko chem akobre. Na nshira ka ro de se ye betra radio so a da bia me ka. Mini ama Pillar of Zion Church. Minya Pillar of Zion Church ni. Yes. Minya Roman ni. Minya Methodist ni. Minya Pentecost ni. Mini obi afa. Eno eye din keke just a name. Sa din ni mfa ni pa nkɔ heaven. Na mom ye gina mu ma hwan? Jesus. Yes. Ye gina mu ma Kristo. Ye di ne ho danse agye akra ama no. Enti ye ni ama church. Okay. Da bia me transfer medical kasa asem no. Me yi church no to nkyɛn. Me gina ama Kristo. Se Kristo sumafo a me boda wuro ama nipa eni aba won so se o magini no wo se ba biem wo afo nkra ankoto jem me ka kyerɛw tu sa utie Nyankopɔn asama jai comparison bia fa o so fo to nkyɛn fa wa so le to nkyɛn because judgment is individual atemu eyade ai ankonam yes including your wife o yira ne da Oma wa wo mo judgment is individual. Yes. Ojiri bebu na konta. Oba bebu na konta. Ukunu bebu na konta ena wo sofo. Na mo de mo nko bu nsam dem kwohwe. Enso ne ma bi ne wo asofo pa ntokwa. Enya sam ketwa. Asa ye ntokwa wo bu nsam dem efiri sa enam sa asofo no so na asole ba na kopie hi fa. Kopie bu nsam dem. Ele true. Ti nyabutere mami. Me bie ma kyerɛw. Aja to asoma me honhom biala opɛ mu ka se Yesu Kristo aba honam ne fi Nyankopɔn mu kɔ na honhom biala ɔmpɛ mu ka se Yesu Kristo aba honam ne fi Nyankopɔn mu yes yei ne antichrist ma so ɔreba mo san no so ase wase yei ne antichrist amate se wo ye ba sadi foto bebre na se na sa antichrist na se yes amate se ɔba na fe wanya beduru Babylon de Ghana do afa let's check the Bible okay
sa anti-Christopher no omun sam te say muntie omun sam te say two yani ekodi Yesu achi ekwa aso botaya ye de ko asole ne say muntie asem ni afami be ko to Satan no mun sam na matie bi na matie Nyankopon so no mun sam na ya cheke na ohu anti-Christopher no yes o da min ko bo obi adi ba me mansam na Satan preaching ani Nyankopon preaching because Satan o preaching true na ya hwe preaching ni mienu ni yatie de ofiri awurade ni de omfiri awurade abusafo enokra eya 1 entimi nya 2 nokwasem mutasem ni eya 1 entimi nya 2 da enti sa hwe nsama omu bi o manoka meniskafo atamiti because of Nyankopon asema ye kanti bebre so wa ya sole dem na skani baako minim no kuma se mentimi monidi owo skapa o kaga na skafo ho ono kwa ni nipa odi kan de ko radio so first e okuma se owo ska ya ka so bi wo ska o ka hu bi e wo Ghana asem o ka ye ne se asem o ka ne se sofo woni de ntia eskafo ntimi nkwa asole de ntia eskafo ntimi nkwa asole this time anam san se eja adai ana me bisa se eja adai asem o ka ne se sofo wonim se metena radio ho a asofo ne betena so mu se bra yes wadwuma beyeye na ne yo mo sem ba ko bra ubenya awade so kan wo bi bra ubenya kontu yes bra ubenya ma bra ubenya sika yes tieni yo ana no so achekia unu se ni wiase owo no owo adwuma na adwuma koso yes oni problem our workers uncountable die to so biem owo yire ni yire wo fe pa yes osa wo ma wawo okwa abrochire bati sensuo yesu sie be preach se bra ubeti wakwantu sam wadwuma sam ne ne ebobo so wawale sam mebwa yes entini pa no so say sam na meka no okwa obetima akwa abrochire aban akọ na china wasaba okwa abrochire up and down the whole world minim because the product of baby the product of country bia so okay enti owo international visa baby otimi ko enti asefo metese wo say yamra for akwantuo me so akwantuo metubi memra for awade mi wo bi memra for ema me wo ma memra for sika mi wo sika memra for efie mi wo fie masaso agidi nenti sesei samia me wo sa na ma we nyina bi nti me nkwa asole na ma me nkwa asole so asembisa mi busa mo question miaka sami wo sa na ma we nyina bi a ehia sa me kwa asole bi ehia because enipa na oti radio no so no ama mate ase se de entia ya ba asole ye efie akwantuo yes ejere ema ana aduma what I say basa ne mani nyina so mi wo bi enti ehia se me ko asole biem afemu mi entie wana okasa ansa na ene wona o masa message o preaching yanto ba bia o free eja yanko Matthew chapter 4 no 4 Matthew chapter 4 verse 4 what yesu sorry na obi aso wa twasa enya pa no nko no ni pa eja start free 1 verse 1 ena hom ni yesu ko asa so obonsam ko so no hwe hom re de yesu ko so so hwan obonsam sanse obonsam enko so no hwe nesa ha de obekasa no ani de obe preach na hwan bonsam Satan ba muntie nsam afiri nanum bae what no odi mo da aduanan ewiane anadwo no yesu ye mo ada aduanan ene anadwo no ete ne kom de akire ekom de na osorefo ne ba ne nche osorefo ne ba ne nche be ka se so ni Nyankopon ba no a muntie asem ni ye one sa wo ni Nyankopon ba na kasa na oboina ne pa no kasa na oboina ne pa no na obua se wa tro se enya pa no ko ni pa nam so betena se na mom dia asem bi le fi Nyankopon asem bi e firi Nyankopon nu ana obonsam ne ko kokonkon no so afi osane ne ko another step okokire di wiase wiase ahini yes ana okire ne se masa asoli fi na tifi no ho a na ose no se ana okakire yesu se sa woni Nyankopon ba no a sa woni Nyankopon ba na wo tire form wa tro se wonto obese na bofo obeso won sa na yampem obo na wona yampem bo yesu se no se wa tro bi o se enso ba enso ba de Nyankopon hwe na obonsa fa ne bi o ko bepotin afi osafa ne ko last mount
mountain na ɔkyɛ ne wiase ahinde nyinaa ɔso ɔkyɛ ne deɛ wiase ahinde nyinaa ɔkyɛ ne deɛ wiase ahinde wiase ahinde ebi ne deɛ hin ka ho wiase ahinde ebi ne deɛ hin ɛdan money ka ɛdan ka efie edinje yes ɛma mɛboa enti ɔkyɛ ne sɛ wiase ahinde ne nyinaa sɛ so ɔyɛ dan ma na wɔse ɛkyɛ wiase ahinde nyinaa ne emu animonyam na ɔsɛ no sɛ so ɔbɛkoto asɔre me a full stop kam de yenum nya bɛma wo koto sɔre me the word ubakoto asɔre me a me de saa wiase wei ɛne mu nneɛma nyinaa bɛyɛ dɛ ɛbɛma wo ɔse me de ewiase muntie word ni yo me de wiase wei ɛne mu nneɛma ɛbɛma wo ba wantumi anka sɛ me wɔ ade foforɔ bi a apart from this word me de bɛma wo wantumi mon hyɛ asɛm no so wantumi anka any word sɛ apart from saa ewiase wei mu nneɛma no me wɔ ade foforɔ bi a metumi de ama wo ebi ni hɔ enti afɛ mom yɛmmra back to Ghana okay mom yɛmmra back to Ghana na yɛn check the air so this time preaching air so this time announcement air so this time information air so this time time yɛn to baabi a egina ɛne baabi a keka kɔ hallelujah abamu wɔn saa honhom yɛnu na ɔkyɛ mu no baabi a wakɔdi ɛne baabi a yɛsu yɛdi ɛda to akɔ John so mami John no honhom bi a ɔpɛ mu ka sɛ Yesu so aba honam ne fi Nyankopɔn mu na honhom bi a ɔmpɛ mu ka sɛ Yesu so aba honam ne fi Nyankopɔn mu any antichrist or matters or riba when antichrist or matters or riba na fe wanya aba emankuma fi Nyankopɔn mu ma de wiase nkonim full stop aja mame mo boso mako okay enti Yesu ka kire ne sɛ Satan di ka kire Yesu sɛ oboni mu asema na ɔde wiase wei animu ne ma na bɛma no yes me ka asɛm bi a kyerɛ wo wa betena radio so wo yɛ sɔfo wo TV so tie message a wo de ma ɛne sɛ enipa ne nyinaa emra wakache sɛ obi wɔ awade problem obi wɔ akonto problem obi wɔ de adwuma problem obi wɔ emawu problem omra enti afa mi busa question wei sɛ saa nipa no ɔbaaye no odi akonto na yeye pakɔ okay de to so biem wanya eyere wawo wanya adwuma meboa yes wasifie watoka akade ebiem enti saa nipa wei onya asole na se onkoso mra me busa Ghana fo nyina question saa nipa wei na wanya saa ne ma wei nyina wie no asole onya ya na se omra obetae se abusafo ya kanya me so no kure akyere mu ya kanya me so no kure akyere mu ene bia na nya da bia na abenya me abeka bia akyere wo bia na nya da bia na wo bete bansira anka awade sa ene ya wo nwode e wa akonya de ya beka de anim akyere wo nokwasem pa ya beka de anim akyere wo sa enokra ya baako enyamienu yes afrisa wo de chake sa nipa na aba no ane sa bre omomu ya adwonfo ni to form na for Bible na chake you might think say enipa no obo Yesu din baako ono akura timi gina edome bonsam edome mame wata eyemienu camouflage ya toso miensa obia se ono nko a na Awurade ayi na oye one prophet one no muntie ni ye obia se ona ye one hwe ebra Elia eboka se ono nko na Awurade di fo akakura cha se Awurade ka kire no wasa sa ahantan na wura won no awoni hwie nipa ne enti obia se ono ena ye enti mon chake yanya time ya wo mu pasa osofu bia Awurade afre no he preached the gospel o kan boni anim yes o ya tan ebo nipa kokko se Yesu sa ya dai aba true pa o ya tan se Yesu esa eba bebu atan enti sa obi betena se no ka kire wo se bra for aduma akwantuo ema ana muntie monhya ne nso saa nkrofo ni nyina obia ni wa otimi perform with that bibi yes chirim monhya asam ne nso obia ni wa otimi perform with that bibi say onyusu oil say onyusu ensuo say onyusu samena odia mu ana okota TV na koso na check from A
to Z. Yes. Kutukan. Take it from A to Z. The all you so anka. Also tongue. The all you so oil. Almost hobby. The all you so ensuo. Can be. The all you so cocoa. Yes. The all you so hanky. The all you so water. Eh? And Chinam Nina. And fear nyina this time. Omudeko. And fear. So below. Now, me come and say, Yanni Ajana dear. And I pen a day cassa. Montaki asem way. Yes, to buy him. I looked at the 4. Verse 34 Mammy Shadi. Make us some yatro. Chatty Bia Oko. And by Bobia Oko. Nyakato say, yeah, Bob by foot to pay. Die. Evil spirits die, Master. They are aquatic people. Omuni woman left and right, antichrist. Because spirits, young cum spirits. You just cast it. Yes, you now grow yen and coupon or buy. Yes, you come home. Well, come on. You cast it. We don't care spirits. We cast. My God. Also, there must some who come. I can set up their mumpe. Oh, Tini, Bible says a blenny bedra. Sound for no bagasa me waha. Bra, me waha, yadai, bra, me waha, bra, me waha, bra. What was that? What's it? A bossy. Yes. What to be fucker free, huh? A free annual do takrade. Our bra, better to see one him. Boniti, Bible says our daughter name. Now, Chilamuya, a radibasaro. Yes. A radin water and air for so. Then I saw Biam on other side. Diane himself, I rather didn't buy any day on your day on Tiano. And this son. What do you be? What for curfew, Edward Blancas? And evil spirit, die! Evil spirit, die! Yan take a Bible, say, Bay, you come now. You come by here. Yan take a Bible, never say, evil spirit, you come now. When I die, no. When you're serious, Massa, yes, you bow. Yes, you back. Now, say, Ube shall suffer when some them. Now, I bet you walk. Roach, pa. But I say, hands of Winnie. We any pump pony for papa. Now it's too late. I know I'm your dear crab or some. A bayan to call when some them. Yes. A bayan to call. What I want to know when you are at Cammy. Was say, now Obaga will be a decapenium. Now down made our church. Now, in Teton, would you send an some more one what day? No nipper was here then more. You just some you. None is some more dear by a more day never. Mark 15:65. So, never can no brand sign about kind win. Mark 15:16. Was it Mark chapter 15, verse number 16. Mark chapter 15, verse number 16. Say 16:15. So, movie, vice versa. 15. Mark chapter 16, verse number 15. Now, also one say. Now, I say one say. Who we are saying a castle? Who we are saying now? Can't you by Asamba? Enter body in. Enter body in. You didn't know what a soon. Now, you're better than you bonus soon. Better than Qua. I bet you know. Now, onion, you're going to fall over the time. Then sent a nonsense. I never do one or better than a cheap medium. And to without the word of God, there's no miracle. Yes, true. My God. Some will be a one pretty and Kayasu Christo. A one in a sorry and then a sign or Sababano. There's no miracle. And such a need to me sit that. Yes. We should be a concert. Now, me dear, move by the but on money. But one bonnet. Because of a floor. A good deal. What are one now? Now, I'm finding a maniagro. And yes, to dim, Yanko Possam Abba, and San Santania Twasso. And to the only mouth at Deno, and Santani to me, Ninachi. Yes, true. Just to Nimo. They are more here. I don't go back. I say, now only people said them one. Only people said them one or whatever. I'm bonnet, a young Munche, whom bonnet, a binny bay, a binny dam. True. A binny a corner bonnet. Yes. A binny and libre, a home fee. Say a troubles on some. Munche, a yabuson, some saka. Yes. A hand time, a young fee. Yes. Consum, yes. Any time, yes. A domain, yes. And in a spirit. Mutasam ni na ya spirit a eye nipa modwuma. And the Bible say, yes man oko a certain church a mboni ewo bi mu. Yes. God. Na mo musa say yes boni tuo. Wa mo tuo. O twane ma. Yes ko bi tanyinam. E ma ne ko Bible no mkutakuta ayi domre. Mo ko taba mo nya. Mo ko taba. Asa Ghana for bia boda. Asa bia boda. Mo nya hoko. Ya so wa nyinam park ne so. Yes. Ya kan. Say ya beti company and I'm not so for ye chibi bro. One ya shit by force. Such a many party a bar could not park in a so.
asa Ghana for enso gu yetiri da ba no say broni afa ba they will never do that. Broni kwaso no kuta gallon. Broni kwaso no kuta gallon. Okwaso no kuta voltage. Okwaso no kuta nkachadie. Okwaso no kuta what do you call it? Enfian. Oui. Kese sobolo. Agudie. Usana me kwa ko bonsam. Me ko bu mi fie baye. Anya logic. Yesu ba wase so ni panya wiase nyina no hye ne kra. Fa so baye. Enti wunkum Ghana ba fu nyina wie. Na woko hela. Na unya ka nyina wie. Na de kum nyina no ha me na betara ha. They are antichrist. Yes. A December kan wasama to san krofo no. Omo na di wiase say ye ba. Yes. Ana omo ni nkon. Yes. Enti sa watake omo hini ne ha. Yes. Ahaya no mu di omo hini. Omo heaven na no ani ti awa konyo omo titimu no. Kakra. Amudo. Ta konyo omo titimu. Yazemu. Wo dia so akonyo omo titimu ana bo hu se wo di ne hini wa ha. Onye ni daso. Ebisa Satan ka say so boni mu ase ma na odi wiase de yi. Ahini. Enti wo mo ma bo mu ase ama de ba yi wiase. Yes. Enti Satan di wiase hini ama ho mo. And then I make a secret in the church. O ma bow down to the world. My God. Enti wo ko pa adwuma. Na se manager ka say ono beda. Ansa na wa fawa obo mu ase. Yes. Akwana ka ho. Eja kan mami. Wase. Enti yenkumu hum na hum yetudi yi. Ko. Wase na odi bebo say den mo wa hom ne ehun fi. Owo hum banye ehun fi. Odi ne kase tiam say. Na odi ne kase tiam say. Eme hayen. Ede ne no Yesu na. Ede ne no Yesu na se dini wo ye. O ba so be say ana. O ba sa wo be say ye. Mu ti ansa wo de ma no. O ka say minimum ni pakon. Minimum ni pakon wo ye. Onyankopon ne konkon ni no. Onyankopon ne konkon ni. Na Yesu tiatia no say. Na Yesu tiatia hom ni say. Mi on fi ni mu ko. Mi anu na ya da. Ya fi ni mu ko. Mi anu na ya da. Ya fi ni mu ko. Yakum ba ye. Yakum ba ye. Yakum mbone. Yakum mbone. Yakum fi. Yakum fi. Munyai die no. Die no munyai. Mark chapter 5. Say you two ho na you kum ho ma. You ko to akere wo. Bible say na brante bi wo on de na ho matini mu no. Eye best 6,000. Yes. Best 6,000 spirit and a tinimu. You find a dom. Yes. Bible is a legend. Legend. And I see the muma. Yes. By Yesu chia no mo mi say Yesu ka say e dom me kum. I don't die. I'm a voice no answer. I don't know. Me nim sa Bible different Bibles about me nim. Agudi endorse. Sepreko. Ghana for Yesu bo. Yes. Ha. O se sa antichrist ni woman ni. Yes. Sa go for no man. Oma. Se me tire TV ho a e ja na em se me nsu. Arabo. Ye be kosu. Na em se me nsu. So timi chene me. Ye be kosu bi. Be jamom popo. E so pa timi chene because wo hwa ne ma akoso. Eni ni pe gu ho. Araho. But she ni pano, ni mess, ni mowre, ni trouser, duku kromu mobi. No mu de go. E da de ko ma me, ya tam ne ni swa, e da to so. O se won fi bi tuo. Na won fi bi tuo. No de apo no ja gesal for sa. O firi oduru apo na ja no. Gesal for sa so. Gesal asase so no. O firi ku do ni mu no. O firi ku no ni si ya. Entama no ni pa bi o won fi. Entama no ni pa bi o de ai. Won fi. Ni pa bi o de ai. Won fi. Evil spirit. Yes. Endim ni ka be sia no kom. Ono de abuda no moye ne tenabia. Na ba bi wate no, e wona ne tenabia. Na obiara ntifa nkoso. Obiara ntimi nkroso wo, na obiara so ntimi ncheche Na no. wonya ne mpotere enwu ya no. Sa wo yo de so de che egu ni sa no so no atetimu. Se mo so mo abu mu ncheche dada. Na da na dwene awia. Na da na dwene awia. O abuda no na mote. O wa abudan ni mu. Etiem. Etiatem. No de abotwitwa no. O de abotwitwa no ho. No ho Yesu achichi. No ho Yesu achichi. O tumika kokoto. O tumika kokoto nanim. Na o de ne kase etiem. No de ne kase etiem se. E de na me wo Yesu. E de na me ne wo Yesu Nyankopon ba ne wo ye. Me do Nyankopon se me ha yen. Me dai ho mbanya wo do nyame. Me do Nyankopon se me ye dai. Me ha yen. Efise no asene se. Efise no asene se. Wo fifo lipa ni mu. O se dey. Wo fifo lipa ni mu. O se dey. Firi ni mu. O ka se dai. Wa dai. Asa mu ne serious. Voice. Mu nim dia mo ye. Preku. Mu nim dia mo ye. Na Ghana for ye nin na ho. Agudi. Ye nin na ho. Webe pia ha mu hu ba bi ofiri. Boom. Hey, na ye diwi ka. Obi e ko bi. E dia pa na ye pe. Shrebene. Ento de ba bia mo kona, da bia mu kum be ye ana makoto a kire mo. Mon kan. Enim se mu nku. Na so kiba sa beto aja ye ntampu tu o ma. Afeso de calendars. Ebu boss answer if you must see a Yankopon. Any asofo na mo se seche ati bomb so. Mu nyina you are going to die. Yes. Mu nim trosem.
Mu deceive ne part to hell. Yes. True. Ha. Me busa mo question. Say Ejako. Ejako ye movie. Lewin. Say Lewin eye movie. Ne ka say movie na o ye no. Lewin wo ye Yesu. Yes. E o movie nim. Ne de wo ye Yesu a. Ye hwia Lewin da so ye Yesu. Ono so ye Yesu. Ya de Lewin be ye picture akoba so le de. Dabi. Ya ba koto kodon kan sa bonem. Ye koto kodon kan. Masa. Hey, the Ghana for Munsia Bible ana. Robert Power and this is Abodia. Oh, right. Sacrifona muni nyom de da Canada so wa phone bia. But Jesus. But sa Jesus pictures no. Na ha. Sacrifona de da so ni nyina ye nipa. Omo ye actor so act movie. Yes. Ba ko kra do ye gay. Jesus. But Robert Powell. Robert Powell boss ebi act movie. Yes. The time BC and DC before the birth of Christ, no picture ni baby. Yes. Jesus ni picture was as we so. Na camera ni ho. And you moving ya acting. Camera. And the next house as Jesus. When you Yesu, when you nipa. Oh, be kwa so ni. And to monte wo mo so no wo say abobo. Yes, ebo. Bible say, Isaiah Deuteronomy chapter 5 verse 7. Your first mommy. Deuteronomy kasa. Just so a hand. Deuteronomy chapter 5. Verse number 7. Deuteronomy chapter 5 verse number 7. Was it enya me foforo nka me ho? Men nya me foforo bia nya dai anka me ho. Enya honini. Men nya ohinini. Ade wo wie. Me say church bia beduro ni mu a yesi cross si wo. Enya church papa. Enko bi enko. Awoyo, Salafin and Telebin, Musama, those churches so much see cross bia enya papa. Enya. Aka. O say onu ankasa o ma wo kwan. Nyo honini. Roman sisi statues ahodo. Yes. Ese Yesu, Mary, Masa, Ahmed. Yes. Ahmed. Yes. Ona who Romeo and Romeo. Yes. Sama meno anana Egypt for swano. Yes. ISIS. Rome ISIS omo swano every month. Ana after the Jerusalem for 70 AD. Wow. And omo agreement. History no. Sa agreement no omo ye. Onim say akobi sole ya. Obetu Israel for nyina so say condemn Jewish. 6,000 Jewish out of Hitler. Ana sa akobi so sole ya. Oh, papa ya me kan sorry. Martin Luther. Yes. As sorry yes will be jinum. Yes. And sa crusade the meaning of crusade a war. Conflict see Christians and sa Romans nimu. Yes. And the war ba you great. And Martin Luther sorry ya na ko no kra be jinum. And sa crusaders no sorry two no so be kuno. And to dane. Yes. O dane na yere okoda afi no wo su na yere mu sa say hey masa. Adent no be say dem ma wo su no say the crusaders penakunu. And oba na fa ho wanu pia mo ntena ko fa yituma fira and o so sum bob na no say ni krum say dai and no say your God is dead. That's why I'm crying. No say me my God is dead and a busu papa no and no so say the besinsi. Yes. Power. And no teach ya one thing and the strategy o mo fa ya say o metim that we need Christians and say Peter said to no maye na o mo di ni image asem ye ade we no maye na the image says Jesus. But then you know idols. Tina Yesu nim sa de ni besi. Ano say won come to was say me ma command. Say eya osuro do asasio a form of mamunya ade bia in a form of statue. Uncle to so le but check Roma so be mu na statue e bia be sim. Kai quotation mami. Was say verse 8 enya honini. Menya dia bai. Honini Do not. Menya dia. Honini. Menye. Ade wo hwem. Kika sam ya friend say. Menye. Statue. So do oni aye ni pa bi siwa ya friend say. Was never. Menya dia bia. Menye. Do not. Ada kai mami. Enya honini bia. Enya honini. Ade wo hwem. Ade wo wiem. Osoro ni ye wasa. Wase dia bai. Osoro. Nyambo water hen. Osoro. Wase wan say ye ni statue ko. On kan. Photo. On kan. On ma kwan on srew. Abusa for say ye preach o ana de ye me kraya. Na me yesu me ni paduom ni say me am na man I'm not of my own. Da bi no ho. Sa unim enka me ti wo me mu a. The entire me ko school rade e crashing o come say go and preach my word. Yes. So unim the enka me ti wo me mu awie ya. Ana unim ni bakwa me ya enka untimi enka me kra wo fa susum teme tima ka asam na me kan. Yes. Aye rade na aka nya me a. Fani mani agro. Eni pa ko hell. Eni pa ko bunsam tem. Ese ya kan. Nipa ko jam. Papa. Check Pentecost. Early Pentecost. Econom for you leaders. Mon kwa samanka se Pentecost wo bompaye. Am wo ta free so life is form. Yes. Life is if entina
up to now edwa da bi um yam pai bo ho wo ya ne sade na dura saman edwa da ho beto wonderful but check this time Pentecost for kwa so mu modu kubie say Methodist for asol for the che e go tran ba petro look at this our Bible say asol for bi a bomb ni kwan so ya dai okata ni tiri so masa what are you telling me mam nya honi bia na mo di sa mbrantie we epita bobon sole dem so omu ye Yesu enti na ye ntini ma na eba no ya mix omu Yesu omu nim Yesu enipa ne yi kire won omo so da ya mu calendar sadi foto fo ni nyina sole dem sa calendar bi bo ho omu Bible no omu nsua calendar ji o pa che di fo na ban ka cho bi so nyi quotation 10 kana sole ni begu Nebuchadnezzar chapter 2 no na Columbus kwa de wa bonche omu nyina sa kwa Bible krem so ni bi masa en ko sam na make tam Yesu sa ba yes odi woja o bat sawe na de na nipa be ye mo bo pasam enipa be kam she kaninya media minim sa se menya wiase eja pade nyina ono na menya kwaje nya sumbie sana nyina oye wiase jijadi na mo kwaje wa ono ni ye rate sam ke se bi ba wiase papa my god sam ke se bi ba chabi wo ya siesia mani pa wa wuti me bia sakala na bi bo da makoyi to twene oye nipa wase anyade bia ne nsa so ankoto nsole ebi dia bodam omkoto sole no anopawie ne nwumre na e ne mpa ye so ye Yesu ebi su kire no arabo say me na me kan dia enya bi di for Bible ne na kasa wase menye wo hunini enya ade wo wiem esoro dia wo soro asase ase ene de wo nsuom asase so ban biara asase so ban so biara nya dai emfa enkoto won enya dai enkoto won na nsom won na me awrade menyankopon ni konfo mi tuaja no Jesus fa me kama so won toto aso don't worship them don't bow down to them enkoto nsole won yes me say sa antichrist na o kan wasam wo na di wiase we yeba yes sofu bia o ka cho sa wo ba sole a fa we bra masa they are part of them kanu kra chiro yes kwasem adi sam ne ka chira me say tie mu tie me ye adi sam ne kan say e wiase we ye no agya mu ncha ne so obo ne ma makomako okay obebo aboa no ye antichrist na obepie no okay aboa na mu ne tam nya nuri ba ne honhom adi kan ya be ya adwuma no ma ye campaign atwen no yes no akasa be di hene two ana obo asamado no brofo ne kan hell no your spirit ana obo owo so your spirit asechirani sa owo no ba asase so a obefa ni pafira asase so a no do makoma hell asamado akipu won for the judgment day ansa no bo adifo atrofo me be mana calculation na mo musa say adentina Bible ni mu nyina wa mudin bia say adifo atrofo omuno mu ho montake ana na monhwa signboard aba wonam kwan ho kwa akonfo signboard ana de be signboard adifo atrofo omuna di ni pa ye dum toto ayi signboard so baaye ono asi signboard no de ho atoso sankofo na de sa de ne baaye so say cheche no o kire ne ho kwan oyi ne ho kire enye Yesu muncha sam na meka ne ene akonfo signboard asa enti sankrofo no omu be ye campaign yes ama sa aboa na ye fa ne the beast the mark of the beast no omu na ye campaign ama no enti obefa de mboye nya ode ne ko owu asamado ekotwan enti sa di fu atrofo no yewo apostle yes yewo teacher official for yewo evangelist bobo mami wa mabi ma ya asoma fo adifo ebi ma asambagafo ebi ma hwefo achefo ne achechefo madam the word bishop no mu use say yakoboni bishop aja bishop aseche say bishop hwefo yes bishop ayo hwefo fulani yes ayo hwefo bishop enso nchan teacher dabi bishop enso nchan apostle bishop enso nchan prophet yes bamam yan chake very reverend our Bible anybody most reverend our Bible left and right reverend our Bible bishop enim the word act what is the meaning about for title act the word act our him major prophet hey Ghana for
ha jokings ye de papa good you know so jokings ye de hey asembiriba dan o se nipa be dwane papa nipa be dwane na omu ta tu sem futuro yes if say rade no waye ne de bone safania no mu je rade ni mo nyama fa Moses de wanye bibia o common word o kan sama mamu nsuo yes bene yesum asofo ne te se nyankopon papa na me se awoyo som ne sa enso ne me de yese asofo ne bitimi dware manipa no kɔgye nom true na wanyenye nipa de sani gyina ho dware tete ntasuo fra ohuru na sa ohuru ni turum na wasɔne na wakɔgye no wanom ɛde ne ha Ghana fo Jesus munya sane ma nenye sɛ ɔyɛ sɔfo epu wɔyɛ sɔfo maame odware makɔgye ne ho nsuo na mahom ebi so tu mu nan a ne yɛsɛ mu nan mu nateɛ look at this Jesus boda maso ɛde ba de na ɛkɔ so Ghana yale ne dɔso ene do jana so ha sɛ kɔna kɔnya yade a na kɔ complain yale na dɔso do sɛ ni pedare ne ho fin agufom na Yesu kura na ɔbɔ so ne asase ɔbɛyɛ san kwasase mu abi bitama ngoso ne ho nsuo ahemu hene ko wanye ahemu ne ne wura mawura na woni wonua ni pa ɔte saw musu mo te sɛ Nyankopɔn okɔ ne sɔfo dia na yo Gideon ya ka kyerɛ ne sɛ ɔmo kɔ yɛ complain ne papa sɛ odidi dago atam na so ade na mo kwa ma munya na dago na nkum Gideon yes enti sɛ ya ka mu di fo na sama munya no ma fight ada na mo be kwa mo na so me papa wo ada na be kwa mo di fo wo na be kwa ma no Bible say ya ka kyerɛ Gideon papa ka twom sɛ munyai na ho no ane Gideon enko enti e bo mu di a ɛnyɛ wasam Judges says aya kan ho ya mo udin osofu din ya bo enti ta na osofu na fight here true ebi mu sisa kwabra kwane ha omo akonfo mu ko mo kwati nuro ni nyina yenim be te haban ni hotel na mo din so na baako wa pera batum wo de aso ne wakɔwi aso ne nte ɛni obetu buase ya obetu buase kromu a be crusade do good so crusade so de be ye bi be crusade ya mo next year ya ti awrade ma asi ho Yesu sa ba biom sɔfo bia ni aso ne wasase bi nobody a wo church wa ha obi ko buatan na de obemu da no sa osofo wanti asema ye kan wa asatira mo be wo sofo be ye mobbo sofo wa ka asem so onya wo sofo na ni kirege ni mu a mo maka nya mo fam sam mu jimleka bi because you say ebi me bishop ebi ye most ebi ye reverend na eja me busam Yesu ba ye din be na ne ye frɛ no rabbi kyerɛkyerɛfoɔ ɔno kuro yi Nyankopɔn no kyerɛkyerɛfoɔ na ne yɛ frɛ no kyerɛkyerɛfoɔ 5 minutes na ɛka ho anasɛ nka ho ne sɛ Yesu yi baako pɛ yes oyi baako pɛ baa de ɔso yɛ mos the word mos wote ase a ana ɔsa aforo puppet ana asa ahyɛkyɛ na wakɔgyina so ɔma communion kɔbusa Bible ne sɛ Bible sɛ ɛyɛ sɛ bɛre makata ne tiri so berɛ ɔwɔ asɔre dɛm dabi biblical 1 Corinthians chapter 11 verse number 4 kɔ wɔse ɔbɛma bi a ɔbɔ mpae na sɛ ɔsɛ nkɔ ana ɔsɛ nkɔ wakata ne tiri so na wakata ne tiri so ni ne tiri ni o sacha na o ma communion musa communion ni nyina munya deliverance yes tutu ɔmɔne na mɔdi akɔ ɛnna me mfa kɔ bia yes no ano no ni amba communion o sacha na so no ni ade bram mon take Bible no o se sa ni pa no wonya dai oni ni tiri ni uti no on Christ yes you don't respect Christ yes by that be no yisu ye rabbi church ada say for prophet teacher yes pastor and apostle sa ta te sna kan nyina firi hen na mabobɔ ade bia so a eni nyina so ɔtoro sɛm no yanyintum ade nipa kɔsɛyim kɔsɛm kudie kwa na ofu nyame fie ɛwɔ ho ya pero bam ye dikan because ya prepare yourself paul sɛ metwe nema mienu ntam sɛ metima Kristo mi wuso a owo yɛ memfa so if I die this way is not my home I'm just passing through
My treasures are in heaven, somewhere beyond the blue. Yes. The angels will come and welcome me My God. to home. So Yes. this place is not my home. And it's if you kill me, what boy me say me Obiara put him obiara. I got my home. And the question is the same before. Timunya very careful, Ghana for. Yes, you bow. Yes, you bow. Yes, you bow. I did for. Monsakra. Antichrist Abba. Abba Chinipa. I got them and I can do some of my last one. But the Manusi. Revelation chapter 19 verse number 20 na ochelaboano Now tell one cause look at mama. was verse 17 no 17. na mobofo bia wo jawiem Na me wabafo bi ogina wiem. ode ne kase tie What the nigga said tie mu say. enoma otuna me wiem nyina say Anu ma tuna wiem nyina mo say. me se nyankopɔ de die kase na Mo say mra me se nyankopɔn de kese na me say. di ahemfo nam Na mo me di ahemfo ne na. asafo hene Ani asafo hene na. ne atumfo na Ani atumfo ne na. aponko Ani aponko. na otete won so ne nam Ani wona otete won so ne nam. ne ade se ne nkoa Ani ade se ne nkoa. ne nketwa Ani nketoa. ne kase nyina na Ani akase nyina na nam. me aboa no Na me hu aboa no mugina ho. Aboa no that is Satan. yes The beast. Sex. Ewiase wi ha. Na ya mara mamu for de muntie. Adombre no aso awie o. Aso awie. Aso awie rapture can take place today. yes bet yes ne Aso awie. Now. Na daro say Yesu pia. Mebusa o ka no o range over no de besi hen. O yiri mpo begina hen. O fie no de besi hen. Enti suenyansa. Suenyansa sister. Na o chi Satan. Anyway. was no ochelaboa no Ochi aboa no. ne adifo atrofo Ani dia bai. adifo atrofo Adifo atrofo. we na nim senkyerene Awo je na nim dia bai ensankyerane. dada wona waje aboa Adi dada wona. waje aboa na tina Ne opeda oil we are back to sender. Jesus. Back to sender. buru oye Yes, Mojani. Yes. Abaifo. Kwana Olumano. Ochi aboa no. ne adifo atrofo Adifo atrofo no. enso we na nim senkyerene Anyone no ye na nim sankyerane. dada wona waje aboa na tina ye ne Dada wona wachi aboa na tina ye no. okoto ne honi no Na okutu ni honi, okutu dia ni honi. Enipa bi okuba kutu honi bia he's going to where? Hell. Straight. aboso ho Go. woto wan banu anim no so gu What to one banu dia bai ani mu no so. egu ejatade a Egu dia be o jatade. a sofi edarimu no E jatade. Eja eye lake. O jatade. Otuwom gum. My God. Sister, Obian town. dabi Obian town. nya omo ho Yen ni wadofo. Yen ni kasa chon ye do papa. Ye do say eja be brase wo fie na atim tu firi mu kwa ya yaw. nya Abo. Oni pa bese hey wasa si so. Obebom na wafra. Na wajini diewo. Obebom na wafra. Na wajini diewo. Oni pa bese wasa si so. Oni pa bese wasa si so. Obebom na wafra. Na wajini diewo. Bebom na wafra. Na wajini diewo. Shenipa wewu this time. toso Edwade ya hwe eboase kwanso de si ye 207 ka nipa bese 22 mu nyina condemn obi anka wish buza sa nipa we ehi no moko ndi adifo na ehu wakọ kra ne jere na sa wo so be mpa ne de sa papa ne se wansa tenya metwia ne ka papa ko Ghana fo ka se percent okwa be si Ghana eso sa kwa no na de ntokwa ne ba sa wo so be mpa no na de ntokwa ba Ghana odifo be ne rade be so de ka kire o se senkom aba the Ghana election abra nu sa tension woni paso yes ko ka tire we se we o utimi ka se na mi hu se ekutawe na we o ni din wo page true mon kan tell no ya be to na kra wa ya ba ho so mo so mo ya difo no mo tumi o mon ka sa nche ga manche yes No such a. na on sa chane duru ebra wo di na fasha o mo ntimi nya asole ai eduru so o ye o di na fasha o ka mo nya no tum yes obi ntimi nya asole They will break his arrow. wo so be mpa ye difo akai ento ono na de ntokwa ba Ghana ha kwakubo nsam me se eno mi tia akwa na mera ho kwakubo nsam kwa Kenya nsasem che wo odi obi aba bonten eja enye ize o wo preach bible kwakubo nsam preach bible eno wo twa wo mutugu so ote eno na mera ho e wo me fon so wo so na mo mo so kwakubo nsam ekuta bible eno wo ye video no wo preach no wo twa difo nigu eso mu nya difo no mu na de nto enye ize o ena me twa me to na me bo me na me su za fe da ye ka akonfo na musa asofo no ekum ni pomo o ma tie sim
me video na wa open me number me de betu dafa me de be send ko akubo nsam e piriti Jesus o kotu bible no twa wo mutugu asa enya agro ne yedi o ya kan kra kire mo ayo o man yini no mudi na asase so o munni ma awrade o munni ma awrade da fancy mo chere time bin ka 1 hour